Na ɛnɛ sɛ maka kyerɛ sɛ the chief of staff is leading a delegation to Manhyia Fikɛseɛ mu. Na wonim sɛ nsɛm a ɛbaayɛ from Manhyia ne adeade nyinaa no ɛfiri Manhyia South. Yes. Ɛna ɛmɛ ti yɛ a ɛkoko vɛtin asɛm no kɔduiɛ. Na sɛ yɛse efie bi a panin wɔ mu. Nti wokɔ Manhyia South in the New Patriotic Party nso a, the father of that constituency, the leader of that constituency is Richard Ofori-Atta. Ɔno na yɛ chair at the ma the constituency. Minia Ofori-Atta, maame mo akyea anɔpɛ yi. Kofi Mejo so. I see. Edin wei mu oduo, wobɔ a na ayɛ sɛ obi pɛ sɛ ɔkyerɛ sɛ Ofori-Atta must go. Na abusuafoɔ ho yɛ deɛ. Obiara ho yɛ, Kofi. Ɛda Nyame ase. Na tontom ɛnɛ mepɛ sɛ mete aseɛ, officially woyɛ aware sɛ mokɔ Manhyia fi kɛseɛ mu? Yɛ aware. A ɛyɛ official invitation anaasɛ hwan na mokɔ dɛn? Ɛɛ, sɛ ɛyɛ wontumi nsɛnsɛm yi a yɛsɛ n'ano atra ɛyɛ Manhyia ɛne yɛsɛ ɔmmra Manhyia na yɛntoto n'ano. Na sɛ asɛm yi wontumi aba abɔnten abɛdi nan o, ɔsɛ asɛ Odi nan sɛ ɔsɛ ɔnkan. Ɔkan. Oh, I see. As a chairman for the constituency, you are confirming so ɔkan. Ɔkan. I see, but ɔsɛ asɛ manfo bi na ɛde to de so. Me so Kofi, me Kofi, me wɔ hɔ, me so ɔkan. How are you handling this case? I mean, because I say effect bɛn na ɛde brɛ the constituency, everything saa deɛ wei? Ah, Kofi, ɛ wonim sɛ yɛwɔ election year. Saa nsɛnsɛm wɔ ɛba a ɛmmoa party. But Kofi, meyɛ nsɛntwerɛ adwuma, Kofi, ma yɛ bi da. Ɛna mede akɔyɛ amanyɔsɛm. Mpanimfoɔ so yɛde yɛn ani fam ne yɛde aso tie. Ɔn nsɛm a ɛkɔ so Ashanti Region ne ade ade no, yɛansɛkyerɛ anka a ɛbɛyɛ sɛ yɛa yɛde bɛkɔ election ama votes a yɛpɛ no ɛmma. Kofi, yɛkɔɔ vetting. Yɛkɔɔ vetting ɛna ɛduu napodeɛ so na yɛwura KT Amon koraa awie ne deɛ ɛna ɔso ɔkɔ akɔgya Napo. Yɛduu hɔ no na wontumi sɛ ɔhene ba yɛanyɛ KT Amon vetting, nti wo so yɛnyɛ dɛn yɛnyɛ ɔ vetting tie mu sa ɔhwee. Ɛna bii kaa sɛ chairman busa ne biribi, ɛne yɛ nokorɛ ni na wontumi mpɛ sɛ ɔbɛbusa Napo hwee. Nti na nabii na ɛbɔɔ no bɔɔ no bɔɔ no a ɛna ɔse, "Ɔhen ba, medeɛ nka memusa wo hwee o, na vetting committee chairman sɛ memusa wo biribi deɛ a yɛwini 2024 election a 2025 sɛ ne bɛkɔ." Ne Napo yɛ sɛ ɔma history from Kwame Nkrumah time ɛne ade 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 baa tí owieɛ no, ɛna edu Nana bii deɛ so na ɔsɔ no deɛ ɔbɛdi Napo ho adanseɛ ɛwɔ mmoa a ɔde aboa no ama na rise a amana bɛdu baabi a wadu. Ɛna the dean of DC ne MMDCs ɛnso so yɛ sɛ ɔno koraa deɛ ɔfɛre koraa sɛ ɔte saa panel no so a ɔbɛbusa Napo asɛm na nneɛma a Napo ayɛ ama no. Ɛna lɔyafoɔ mmienu na Nana Ama Mpoma, women organizer, nti obi obiara deɛ bɛyɛ adansedie. Ɛna Napo deɛ ɔkɔ o, ɔni hɔ. Oh, okay. Nti at the time a wɔekɔ so nyinaa na Napo ni hɔ? Napo ni hɔ, ɔkɔ. I see. Ɔkɔ ɛna yɛtwɛn other two aspirants na yɛba bɛvɛɛte wɔn no, nti Napo deɛ ɔkɔ. Nti ebehu ara ne sɛ chairman wontumi bu afu ade na woyɛ nneɛma ho saa wo na abɛkyerɛ me deɛ menka wɔamfi ankwama ma me boys abo. Hey. Na yɛ sɛ ɔne yɛ organizer. Nti asɛm a ɔne yɛ organizer ɛkɔ kan no deɛ, obi ante. Ti later ne yɛbusa sɛ, "Chairman, adɛn na ɔbo afu saa?" Ɛna ɔse Abuba bɛka kyerɛ ne sɛ 20 wadi ne ho yaw na 2016 ɔne Napo di sika berɛ no na nka ɔyɛ expect sɛ panel members no ɛdi Napo ho adanseɛ no, nka ɔno nso di Napo ho adanseɛ baako. Ɛna wontumi kyerɛ sɛ ɛnyɛ Abuba na ɛbɛkyerɛ deɛ ɔnyɛ dɛn ɔnka. Ɛna ɛbɛyɛ yeyeyeye a nka wontumi kura ɛkɔbo Abuba yɛ ansosɔ ne mu a nti ɛpam Abuba si abɔnten no. Ɛna Nana bii ka kyerɛ me sɛ me organizer yɛ ayɛ ani a mo ho nsɛm akyerɛ regional chairman. Nti menyɛ dɛn? Mentwe n'aso. Sɛ mantwe n'aso a, ɔno ara de report no bɛkɔ national na wayɛ dɛn? Na watwe n'aso. Ɛma oh. mesɔre gyina hɔ ka ka kyerɛ national chairman, eh, national organizer sɛ ampa mɛyɛ dɛn? Mɛtwe n'aso. I see. Ɛma yɛn nyinaa yɛ patapata chairman wontumi. Nti abobasi abɔnten no na abufuo yɛ dɛn? Ɛwom. Ɛhɔ na ɔkɔkaa sɛ ɔwɔ ne kingdom. Oh. Nti na Kokoso hene a ɔyɛ chairman of council of elders Manhyia South ɛka sɛ ah madamfo mentumi ntena ma wonkeka saa asɛm no. Okay. Asante mantam ha deɛ otumfoɔ pɛ na ɛyɛ dɛn ɛwɔ kingdom. Ɛna na Mampoma kaa sɛ ah ti nana mopɛ sɛ mo sɛe vetting no anaa? Ɛma Nana Bii ɛkaa sɛ nana sɛ nyɛ ɔhene na woyɛ na party panin na ɔyɛ a ka meyi wo asi abɔnten sɛdeɛ meyii Abuba yɛɛ dɛn ɛsii abɔnten. Ah you don't mean that. Saa. Deɛ na Nana Bii paa kyerɛ ne nyinaa ne sɛ ɔmpɛ sɛ vetting no. Ɛbɛsɛe. Obiara deɛ ayɛ successful no ɛbɛkɔyɛ Napo deɛ so nko ara yɛse biribi ayɛ dɛn asi. Okay. Enti yɛnyi me mete Nana nkyɛn na me koraa mepata Nana sɛ ɔmo ngyaa me yɛnyɛ vetting no. Nti me ne Nana Bii mo nyinaa yɛ dɛn ɛyɛ adwen. Enti sɛ a na wontumi akoma yɛ dɛn ɛwɔ soro. Anyɛ obi na ɛbɛkyerɛ me nea menka. Menyɛ adwuma mma Napo. Mpo sɛ ɔhene mpo ka asɛm kyerɛ me na me ne no nyɛ adwene a, mɛka m'adwene akyerɛ no. Wow. Wote asɛm na meka no ase? Wow. Enti asɛm no, ɛkɔpie manhyia no. Me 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 awia bi, meda sɔre na wontumi afrɛ me twice. Okay. Enti me sɔre nhu wontumi miss call. Original chairman afrɛ wo twice deɛ sɛ sɛ ɔfrɛ no. Exactly. Mefrɛ no ɔka kyerɛ me sɛ ɔno oyi m'adanseɛ na akoko so hene de no akɔ ahemfie na general secretary afrɛ no. Na general secretary frɛ no no, general secretary so de koko so hene too so na ɔno de wabɔ koko so hene dua. Ei, wabɔ koko so hene dua wɔ phone so. Yeah, ɛwɔ phone so. And ɔno na ɛka wei kyerɛ wo, ɔnyɛ obiara. Ɔno na ɔka wei kyerɛ me. Wote deɛ meka no ase? Ɛna mefrɛɛ koko so hene. Na koko so hene nso yɛɛ dɛ, ɛkyerɛ mu sɛ ɔno deɛ obi na ɛde kɔɔ manhyia. Ɛne ɛfrɛ no sɛ ɔno koraa no wɔ hɔ a ɔne wo ntumi ham so. Ɛna ɔno nso de kɔ foa so. Nti General Secretary, yɛ report ma General Secretary sɛ deɛ wontumi te Asante mantam ha ɛyɛ no. Sɛ suhyɛfa yɛ mua nti General Secretary so nyansa mu ɔbɛfrɛ wontumi atie ne side of the story. Na wafrɛ koko so hene. Na General Secretary hu sɛ deɛ ɔbɛyɛ dɛn? Ɔbɛka akɔka no nti na wɔn de wɔn mmienu nyinaa to so. No, ɛnam sɛ abufuo no wɔ wontumi mu because ɛnam sɛ ɔne koko so hene ham so no nti no, na ɛsɛ koko so hene ɛbaa so na ɔnim sɛ ɔno ɔde asɛm no kɔɔ Manhyia ɛna ɔbɔɔ ne dua. Ɛna asɛm yi akɔ akɔyɛ ayie o. Hey! Nti Nana B nso bɛ issue statement sɛ saa asɛm no ansi no. A nnipa bɛyɛ 40 na ɛwɔ dan mu a Akoko so hene nso fii sɛ ah Nana B, meyɛ ɔhene a mete akonnwa so wofii sɛ meredi ntorɔ a ɛma Akoko so hene nso jumpe from one radio station to another radio station a ɔrekyerɛkyerɛ nsɛm no ɛna akɔfa saa nsɛm wei nyinaa ayɛ dɛn aba. Nti na me issue statement sɛ Nana B ɛmɛ retract na ɔ apologize because asɛm no ɔka no nyɛ saa na ɛteɛ. But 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 the reality ɛne sɛ kyɛ sɛ ɔse ɔno wɔ ne kingdom nti ɛnyɛ obi na the exact words na ɔkaeɛ no na sɛ wanka no wɔ vetting ase but abɔnten mmom na ɛkaeɛ. Ɔka wɔ vetting ase vetting room hɔ a. Oh okay nti room hɔ a. Ah. I see. Masɛ mo adi kan akɔ manhyia anaa meboa. O sɛ. Manhyia delegation bi ani kan kɔɔ hɔ. Sɛ asɛm no baeɛ no, General Secretary afa plane aba aba otumfoɔ hɔ ne ahemfo kasa pakyɛw. Enti Nana Bio kɔ issue statement koraa no a, ɛsɛ ɔconsult General Secretary anaasɛ yɛn even the constituency. Wohu deɛ meka no ase? Ɛna ɔkɔ issue statement, wo jumping from one radio station to another radio station. Ɛna ma akoko so hene nso bɛkyerɛɛ mu a akɔfa saa nsɛm wei nyinaa ba. Nti nnɛ no mokɔ akɔyɛ dɛn? Ah, ɔpa kyɛw. Oh, okay. Ɔno tra manhyia, ɔnkɔ pa kyɛw deɛ na wobɛyɛ. Na wontumi no ankasa ɔwɔ he? Amede me ɛbi ɔkɔ no ɔka kyerɛ me sɛ ɔkɔ China ba mate so aba. Nti anɔpɛ mu ne nnɛ bɛkɔ. Yɛ nyina na yɛbɛkɔ. Ba sɛ mo party no nso bɛyɛ press conference. Ah sɛ general secretary na bɛyɛ press conference yɛ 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 twɛn deɛ ɔbɛka. Ba menim sɛ ɔwie press conference na ɛbɛkɔ manhyia. Mo na mo wɔ. Because sɛ woyɛ nsɛnkyerɛwni sɛ manhyia to nsa frɛ wo sɛ wontumi nkasa wɔn. Ba sɛsi a sɛ wo sɛ wontumi ayi wo sɛ woyɛ adanseni o. Ah na nyɛ deɛ menim na mekɔka. Obi yi wo sɛ ɔyɛ danseni a, ɛnyɛ deɛ onim na akɔka. Ɛsɛ danseni deɛ ɔsɛ akɔpere no atom. Mekɔpere no atom sɛ deɛ menim na mekɔka Kofi. Yɛyi wo adanseɛ sɛ bɛka sɛ manka na wɔka sɛ mka deɛ asɛ deɛ wa waku no awie. Kofi nyɛ saa na yɛyi adanseɛ o. Adanseɛ deɛ yɛyi wa na ɛsɛ asɛm no sii deɛ wonim na bɛka. Deɛ menim na mekɔka. Na ɔba deɛ waka no wɔ fie ha deɛ na kyerɛ sɛ asɛm no a ɛkɔɔyɛ no ɛyɛ so serious but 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 tɔntɔn mo na mo ne mo chairman te mo party mu wei nyɛ deɛ di kan wei nyɛ deɛ ɛtɔ so mmienu asɛ season biara nneɛma kɔ so a Ghanafoɔ koraa bu afu a na mo akɔ akɔpere bibi adɛn mo ntumi ne ne nkasa wɔ nneɛma bi ho. Me me na me ma a wontumi kɔbɔ koko so hene dua. Ah, Kofi. But, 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 but this is serious. Me say, me na me ma wontumi kɔbɔ koko so hene dua. Sɛ mo na mo chairman. Yɛn ka ne sɛ deɛ ɛteɛ. Mhm. Sɛbi wontumi ɔnyɛ akɔla, me menyɛ akɔla. Me na asɛm yi a makyerɛ mu atiefoɔ tie. Me na me ma ne kɔbɔɔ no dua. No deɛ not at all. Not at all. Na Kofi kurom ha no common sense wobɔ dua woyɛ dɛn? Ɛno deɛ ne ne amaneɛ pa na wanya. Ei, nkɔ suma nkwa ayɛ ne wɔ nyinaa. Ɔsɛ ɔkɔ dane. Me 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 kɔ bɔ ordinary person dua a mɛ dane. How much more ɔhene? Ti party mpanimfoɔ wɔ ha regional minister nom ne adeɛ bia sɛ chief of staff mo ba. Sɛ yɛkɔ manhyia a amanneɛ ne amammerɛ ne kwan yɛfa so a yɛde dane dua no. Saa kwan no na yɛkɔpa kyɛw ne yɛde afa so akɔdane na afei no eh, yɛ yɛ yɛate afi hɔnom na afei yɛapa kyɛw na afei yɛ yɛatumi ayɛ campaign sɛdeɛ yɛ party no ho nkɔyɛ. No, ba me bo o, ɛkyɛw pa no a mokɔ no, wontumi no ankasa a waka no asɛm no, sɛ wɔde nsɛm bebree aba out sɛ ɛnyɛ adeɛ a waka no saa ne adeɛ adeɛ a wɔnenam so ɔde statement aba. In fact, mahu some individual bi kɔ a wayi wɔn a wɔn nam ɛkyɛkyɛ nsɛm mu, Maurice Ampaw nom ne adeɛ adeɛ wɔn nyinaa di anim a wɔn nti, I mean, asɛ nuhu bi ama wɔnye ntum so waka na wakɔpa kyɛw. Kofi, Kofi, Me deɛ me ɛba manhyia asɛm deɛ a mekasa a meyɛ careful. Me deɛ afutuo a mede bɛma ne sɛ yɛn nyinaa yɛnyɛ careful. Kofi, metiee audio no bi a Maurice Ampaw redidi Asante ahemfo atɛm Ɛno na nwura no. meka yi, I mean at the end of the day, Kofi, wokɔka me koraa dɛn? no me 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 mese afem. Nsɛm bi wɔ a mentumi nka wɔ rɛ Enti radio mo yi so. mokɔka dɛn? Enti Kofi, me deɛ ɛna meka sɛ me deɛ menim na mekɔka. Maurice Ampaw, ɔyɛ lawyer, ɔno koraa obi nya asɛm a ɔna ɔkɔ defend no wɔ court, mentumi nkasa ma no. Wote deɛ meka no ase? Ahaa. Because yɛ party no yɛnyina yie. Nti mensan mɛ deɛ Maurice Ampaw aka no ɛna Kofi Mensah bɛto mu nkyene. But ɛnɛ social media no nti wokasa a na wadwene ahwɛ kan because nsɛm no ɛɛtan na ɛɛbufu soso. Me mete metie ɔ video no nyina mehwɛɛ video no nyina wie na mese asɛm. Eeh because me te sɛ mo kɔ manhyia akɔ pa kyɛw na nipa no asɛm no fa ne ho no asɛ wɔ deɛ edi kan ɔde ɔno ayɛ baayɛ ɔnye ntum ɔnkan ɛɛ kyena na kyɛ sɛ ne edifoɔ ne ne spokesperson foɔ ne ne nkɔfoɔ nso ɛɛto mframa ɛwɔ gya mu a so mo kɔ manhyia na mo san atoto ɛmo ba de akɔ park no so a I mean kyɛ sɛ nananom mo de wɔn se kɔ bobɔ dua mu wɔn ka hwee koraa boa mo ɛnyɛ yie. Ɛna meka sɛ ɔmo ɔmo a ɔmo di Wontumi akyi no ɔmo mmoa no. Wote ase? Ɔmo a ɔmo ɔmo a ɔmo di n'akyi no mmoa no. Kofi wopɛ obi asɛm a, ɔyɛ biribi a na wasekyerɛ aka akyerɛ no, onua, na asan na atu anamɔn. But ɔyɛ biribi na wohyɛ ne nsa den ne ade ade a, te sɛ sɛdeɛ woa woka yi. Wodeɛ kyerɛ me nyansa a ɛwɔ mu sɛ obi a wafa wo, wote ne radio station, ɔtua wo ka, na wanya amaneɛ sei. Mpaebɔ koraa na ɛyɛ sɛ ɔde taa n'akyi. Wonsan nkɔtena radio so nkɔdidi nananom atɛm. Wohyɛ nananom abufuo. Wow. Adeɛ wei moatena ase as a regional party executive because you are a, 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 a strong leader in the party. Mo wɔ national a regional executive but you have a the executive chairman of chairman fo a mo nyinaa mo wɔ kurom. Moatena ase aka ho asɛm because ɛde nneɛma bebree na ɛbrɛ mo party ahead of this election. Maame nka nkyerɛ party. Obiara nim sɛdeɛ party no rekɔ so wɔ Asante mu. Nnipa mmiɛnsa bi na agye party no abɔ so. Wote aseɛ? Ɛna sɛbe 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 nneɛma a ɛnsɛ mfata na wɔyɛ. Kofi wo ebi a wonya NPP wonya NDC ni wonim. Na Kofi tumi nso ho asɛm na yɛka. Yɛn nso yɛntena hɔ ma nnipa baako mmienu bi nsɛe party no. Wote deɛ meka no ase? Nti Kofi. Ɛfiri nko firi nnɛ nko nkosi December deɛ, wow, woyɛ hwan? Woyɛ adeɛ biara a ɛmmoa mma party no ahoɔden nkɔ nkan a, mmabunu yɛne wo bɛko paa. Yɛne wo bɛko papapapapa. Sɛ mo mo ne no bɛ mo ne hɔ abɛ na sɛ mo mo nhyɛ da nni sika obi wɔ sika kyɛn mo nti mo ko a mo ko sɛn obi a ɔwɔ sika kasa a mo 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 deɛ na mo bɛka. Kofi hwan na hwan na ɛwɔ sika? Kofi yɛ etuto biribi di o. Ɛɛ etuto biribi di Kofi. Ba mebo o, could it be a point sɛ mokɔ manhyia na deɛ mode kɔ nneɛma antentam a, what will be the next line of action? Kofi yɛduru hɔ a, yɛsi yɛn kɔɛ. Yɛkɔ a, deɛ ɛbɛsi no ɛna yɛbɛhwɛ deɛ yɛbɛyɛ atoa so. Ma me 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 major issue a ɛkɔ so tɛma mo party mo yɛ election tɛma mo starte yɛ nneɛma ahodoɔ wontumi ɛnɛ no wayi gold na ɔde agu hɔ ɛsɛ sɛ mo mu bi mo suro the system anaasɛ deɛ na mo ntumi anaa mo tu fo dɛm na yɛnte. Ɔkɔ bi me obiara nim sɛ me ne wo ntumi atu anamɔn bebree. Wonim sɛ ɛyi Alan Kyerematen ne ɛɛ wo ɛyi Nana Akufo Addo primaries sama na wontumi yɛ Alan a meyɛ Nana Addo. Yeah. A na saa tam wɔsopa Nana Addo a mesopa Alan Kyerematen. Ɛfɛ fam to suspend yɛ 3 months 3 months. No wontumi yɛ Bosontwe chairman na meyɛ Manhyia organizer o. Sama ne bom baako no. Wote deɛ meka no ase? Yeah. Aha. Enti Kofi me ni obi a me ne no ayɛ dɛ atu anamɔn. Ebi wontumi kura ba Akufo Addo kam. Bisa no, me meka ho bi. Yɛne late Amfo Kwakye nom ne ade ade. Nti me ɔyɛ ɔyɛ me nua a Kofi me bu no, obu me. Yɛ kasa, ɔkɔɔ China nyinaa ne yɛ chate. Na Kofi, sɛ wo dɔ wo nua a, wo nua yɛ adeɛ na abufuo na no pa a, wote deɛ meka no ase? Support wo nua, kyɛw pa a. Kofi, ewiase obiara nni hɔ a ɔbo afutuo so o, ɛne ade ade. Ebi yɛ abufuo, Kofi me meyɛ nipa yi, me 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 bo betumi afu, metumi akasa atra so. Wote deɛ meka no ase? Nti Kofi me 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 bo fuw na mekasa tra so na m'ano pa a, mepa kyɛw a Kofi wode bɛkyɛ me. Exactly. Wote deɛ meka no ase? Na asɛ nipa bi kɔhyɛ n'akyi yɛ ɛ ɛ ɛhyɛ ne kutupa, ɛhyɛ ne nsa den deɛ a, ɛno na ɛmmoa, ɛmmoa. Because na meka no, asɛm no sii nipa a ɛwɔ hɔ boro 40. Enti sɛ mo mo monkɔka mo deɛ, na adansefoɔ no ba na afei nokorɛ no ba bɛda adi a, na nhyira deɛ yɛdi asɛm, yɛdi asɛm ɛma wakwanya ama wabɔ wo nkuro. Wodi fɔ koraa mpo a, wotumi so wadi fɔ, ɛma wodi fɔ ma wo saa da ase because woanya fair hearing. Enti Kofi it's not about deɛ obi gyina abɔnten yɛ dɛn ɛka, ɛna meka Maurice Ampaw deɛ ne adeade. Kofi, sɛ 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 wowɔ akoma a ɛyɛ fam yi, na sɛbe sɛbe Onyame mpɛ mu, wo boss a adwuma no yɛ ne dea anya amane wɔ manhyia. Kofi, Wo nyansa mu ne sɛ anammɔn bi a wobɛtu, sɛ dwantoa bi na wobɛkɔ osum ase ne adeade, sɛ asɛm no mpagya nna abɛyɛ, wonsan nkɔtena ɔno ara ne radio so san nkɔdidi ahemfo ase. Ɛyɛ saa koraa na wowɔ saa asɛm no. In all this, I mean, the party out there, election year, nneɛma bebree, concerns, heat ahodoɔ, ɔmanfoɔ adwa ɛwɔ Asante region. How are you managing saa deɛ? Obi bisa sɛ nti na nka montumi nsiesie asɛm wei ɛwɔ vetting room hɔ ɛna ɛtumi pie bɛdu baabi adu yi. Sɛ Kofi obiara mpɛ ne sa wote aseɛ but ɛnya aba ne sa a Kofi wobɛyɛ ne dɛn ɛba Kofi deɛ mɛsrɛ ne sɛ mo obiara mma nakoma nyɛ dɛn ɛntu 2016 wote aseɛ ɛde ba ne ade ade elections ne ade ade ba o na Paul Afoko ne Kwabena Agyapong mu nyinaa na yɛ suspend wɔn Kofi party a wowɔ opposition a wo national chairman wo general secretary ne ade ade nyinaa ɛnka party ho ɛnso so Kofi yɛtumi yɛ adwumaden baa power yɛ Kofi yɛsiesie asɛm no a yɛkɔ manhyia no yɛkɔpa kyɛw na yɛsiesie asɛm no a Kofi ɛɛ yɛwɔ bɛyɛ sɛ 11 months yɛde bɛyɛ adwumaden ama yɛasan ayɛ dɛn yɛasan maintain power nti mu a obiara mma n'akoma ɛnhinhim yɛbɛyɛ adwumaden. Dɔndɔn manfoɔ bisa sɛ nti montumi ntwe sɛ I mean manhyia nobody fight manhyia and win ɛwɔ kurom ha nti sɛ ba sɛ saa kyinkyin atwan menkan mente aseɛ tɔpa abɛhwɛ koraa na abatiri so mema ne adeade a montumi ntwe mo mo party chairman nsi nkyɛn. Akofi ɛnyɛ ɛnyɛ asɛ na meka kyɛ Paul Afoko ɔmo kɔ the whole country kɔ ɛkɔ election yɛ to aba ma ɔbɛyɛ national chairman Kwabena Agyapong onye nipa ketewa wɔ party mu yɛanhwɛ ho ansi nkyɛn na wotumi twe national chairman esi nkyɛn ne general secretary esi nkyɛn a regional chairman na wotumi ntwe ne nsi nkyɛn. Wow. Ɛno deɛ ne neck na ɛbɛtake saa decision. Me nso mentumi nkasa ma NEC. Ɛna meka sɛ yɛkɔ Manhyia a, yɛbɛsi Manhyia na yɛbɛhu deɛ yɛbɛyɛ atoa so. So sɛ nneɛma kɔ nea ɛkɔ yi a, likely sɛ Wontumi could be suspended. Ah, na party no ɛɛ ɛɛ Wontumi party no ebi papa ne ɔmo maame ne ebi awofoɔ kɔ ɛho prison ne adeade ɛne ɛyɛ ebi kura wuyɛ no, Wontumi no wasɔfa saa tumi ne ɛka ho asɛm o. Kofi, adeɛ bi asi da deɛ wuyɛ bi ɛnyɛ den. Mese Paul Afoko ɔne Wontumi wan ɛna ɛbaa party no mu ka no. Kwabena Japan ɔtena radio so a, fantastic man. Hwɛ, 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 hwɛ a ɔkasa na yɛ sɛdeɛ Kwabena Japan abere ne mogya ani asom party. Obi a ɔrise abɛyɛ general secretary ɛno kora, Kofi, party ɛnyi ne si nkyɛn. Nti Wontumi deɛ, sɛ party ni ka sɛ ɔmo bɛyi ne si nkyɛn, asɛm deɛ ɔyɛ akɔla kora. Menua, ma yɛn konko ha na yɛma mo nkɔmmra anwummerɛ. Ɛkyerɛ nɔpa yɛbɛsan aba abɛhyia wɔ fie ha. Obi Nyame nka. Ma me na wase tɔm. Nyame nhyira wo. Abusuafoɔ, tɔntɔm ɛna mote ne nka no. The breaking news this morning, just about 39 minutes past 8, a very, very, very a biggest breaking news, and Chairman Wontumi likely to be suspended in the New Patriotic Party over Manhyia brouhaha. Abusuafoɔ, the breaking news ɛne sɛ Manhyia ɛnɛ party mpanimfoɔ kɔ na all things are not in place na nneɛma kɔ deɛ kɔ a, the party likely will push for the suspension of Chairman Wontumi, the Ashanti Regional Chairman of the New Patriotic Party. That is the breaking news, a serious one. Well, how will be the future? In fact, take it say Chairman Wontumi is suspended from the Ashanti Region as a regional chair. Now, saa situation wokɔtɔ so a, the camp of Chairman Wontumi, the empire, the kingdomship, the kingship of Chairman Wontumi, how will the situation be? In fact, Sir John, this is the biggest breaking news Kofi ever.